Obahi bebre na no poku are no mawa no asante kotoko no no so ne ebedi akwa aboaboa ho etio ne to na sakra aboa nkwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko kofo okun afra nananom ye kwa no ohye kotoko jami bi okonfo ne ye ekun bia ebedi na ntiase wo asante kotoko ye katete akom anase asante ene Ghana ya mamre ne ya mane mu a eya ne ye koja Nananum Akomfou ene abosomfo a eya na enye yie enunti enne de Nananum Akomfou ena afe ya abosomfo ene ne wonina etwehia omo bekoro akanche na omo ayi apaye enunti ne ye hwe se eya atanofo bosomabrafo se wonina ebeba ba bekoro na buru ne mu nso na won ayi apaye ye hwe ye nyambe meya eno ye beka ne se ye se musumai akan elunti eya na ye ka eya busungura na se Nananum agura se ye siti enne buhuni afashi se ye kan so ya ewo atanofo mu a ene bosomabrafo ne enu eno ne de ho atanofo no ena sebie so sebie nyato eya na ye huse womo edi shiri abo ena abrafo no meche ye tegare ese we ye hwewi a ye wadwura enti tegare a ye bosomabrafo no ena won edoso eno no ye omo hye batakari anase fugu ebina yehuni efa merema ena afin so eye me ehwe se wo won simbisa bia na se wo wo adwenkyire bia ye sofa ko comment section ho ne bisa ne yeni anu yi a ye be manimdifo a won aben ewo bosumuru mu no akire yi kai se obe subscribe no ahya ma fofo nso so enya bi ahwe kane no nanka bibise yi no nanka yesi ehu enu se umbo eya Nananum Akomfou bodwa enkodampo epi ebihwe enti kai ho ne yensua de emu
Akomfou baako ade na ekuta mu no ano ya no opa bebo abena na mi jani o ya no de bebo Ejura nananum atena nkonu.
Ohene popra. Otwe de mponya kopon basa yi adom de na che. Kuro no ene berima wo se hwede. Ni nifa hene eka ho bi. Ono ne saye baba so di kuro ana baba so hene. Baba so bosomfo. Ena we yi apaye sede amamre ne amane asie. Awabia kwemu. Ede amakurowura so betimi atutu atata. So mpa hene ene di berima echi no. Sanso ena chief protocol officer to adwira ehene. Nana konto. Enso so ena obonura echi dom. Berima yemo akwaba. Do waye di obi nye bida yemo akwaba. De waba ama adwira atane ma adwira fa no ntuma papa efi. Yemo akwaba. Asona rompa kwa deshia ko se obi ni mu ade efe ye wo fe. Adia wo so ho daye edwino mo ye ade efe ne eso nko a wo de ma wo dwira man. Nananum nkoswa inshira. Nananum nkoswa entre washi. Berima wo bele mo ba said the wo eta kan. Sebe queen ebi fatama e fatama ko. Watch us say you berima. Esse fatawons. Berima. Nano poku are no ma wano. Asante kotoko no no. Soni ebedi akwa abua ho. Etione tone sakra bua nkwa. Yedi etiri beto ho. Asem no free titio. E free titio odmankwa. Ade no yamfa anto de da. Na efrato. Odmankwa ba de. Oba asante kotoko kufo. Okun afra nananum. Yakwa no ohye. Kotoko jami bi okunfo ne ye. Ekun bia ebedi na nti asie wom. Asante kotoko no no. Edina nkrofo